Yo, adofo me chache obi a me de honchia edema no. Osomfo na na ya agye ne mbo atenie. Anapa ye de eye futu bi na mpese ye nyina yetu ye ho fa nyame adom abato a eba so memne dai. Eye 7 December. Futu kakra me tu no se na se kakra me wo kan se me de hyase free esoro no na me de aba efom. Na me hyase no me hyase free ya sofo no mu a sebi omo oman no mu ano. Na enye asofo no nyina asofo no binum sebe mo create tension pa ema omai mo create tension pa sebe nka de winim se be ma de obefa yira e shotirim obefa yira unfa nkone nam anaso unfa nchini so wo party bi ya na party e a maninka wotu mo sorry a ne we se nyame yi a chem se party C ne be de be e be di nkonim we sorry no nso a de ne nkonsha ba party e ne be di nkonim o se de mo ye mo create tension de ama yen sabi timamfo ayo de be yo man no because ba bia mo de mo fam passport na mko e de ni bi no ntini etia your passport kra ye ja ye ni na card de be ka ho ne so e de atukwan ne bi de mo ye mo create tension mo man no enya fe se mo ye sade no na we aba nyakopa yi achem se president Mahama ne be de be e be di na we so aba nyakopa yi achem se opanyi ba omia ne be de be e be nya akunya no aden ana mo yesa it is a kobase bia Mahama another president Mahama former president Mahama enwinia na se opache se obeka se bia obi awiemu anase ba omia enwinia onso beka se bia president Mahama de ben awiem mo se de mo yemu create tension ma oman no dem nsa mo de se bia kamo de madani mpenfa na ayi a mo se mo tu amayofo no fo na kamu yi sa nyoma we ni nyina no efrim entokwasem no yi efrim na mo amu ada no ohita yi echire amu na mtese mu bojan papa ema eja omai no eja to ma na se de be mo ya amana broso mo ya amana broso enye fese bansa misemo ni di mu ya se panyi panyi menka sen panyi chire akwala kwan yourself assessor he de be ofaso enti mo chire kwa pa no na de wo yie no mo ma tension aba man mu a se mo nimu a because ba ko be kan e ono so de on by say I ono hu ni se NDC ne be wi ni na NDC wi ni a omo to aba na ballot box na ko yisi o mo fa motorbikes eni akire sere be a omo nwom because omo se bi a parties asumesi be wiem adena wo yesa adena mo yesa emu o man no ye nyina ye ba ko so president Mahama wini a we Ghana ni o deserve so ye de be odi akonya no so so panyi ba omia so wini a ono so ye Ghana ni o deserve so odi o man so ana se chirabosom wini a so fu chirabosom wini a also deserve so ye de be odi o man so ba bia mo de ye kɔ no emwa munya kɔnhye bebrebe no ana mo nhyɛ nkɔmto mo so sɛ bi meet mani anazo me hiani no me ba na so na ze bia mfi sɛ bi o ansa na behu no gise bia metwa sika bi ansa na me hiani no mehu na no me hu na bia mfi sɛ bi o ade a wo ya ma me na anye ya ana wo nhyɛ nkɔmto so sɛ me so no anazo wo modua tonto so sɛ e bia me ya wo sɛ me ye we na anye ya ɛsɛ me so sɛ nyame na sofo bi susu gina ba bi no susu bodua ehye enyoma ense fata munya de mo ye no na emwa mo ma tension about by no no kre na meka sebe mem hwese bi ama no betra panyin bi ene nyame kwa mfa me bono ncheme bedu bre se kan kre che ho ne ye ho abato no ni bresem ba mo ya ma sebe bi afa no chese wake up bi a chese ebedru ayina ono no ohia se bia owini na wa awini a na ekofa oyini aba sane emmoye eti misremo masofu no nyame nipa no anyame afrema mo kase bia nyame na yi a chem no misremo mo man nya futu nyame yi kirewa mane nka wotrim afesu biem yen ai yenfoma no mo mienhwe ya huye politicians no
Omo nyo omo ma diodom so bia omo ma anya de ben. Enti si abotin ko he o. Omo ka chop fasika, omo ka chop man so omo man fasika nso omo ho. Enko police station. Na omo kona nyoma be basa bi ba omo akọ obi sikan ho. Omo mfatuo nso omo man nsem. Me pese na yetu ye ho fo. Sika fia bi no ode be ma no. Se bi wo kwa na nyame amfa fie no wa amafie na wo hwere wo nkwa. Se sika no betimi adi amana yi. Ana sika ne de be hye wada kan wo no ama ode akwa samado. Ebro ye brasi etu ye ho fo. Ebro ye brasi ye ma ye ni da wo sa bo. Na se bi politicians no mo dada ye. Omo chan radio so na se TV so a. Asa omo ye tamfo omo ko. Omo wie ya no omo aka omo ho abonu omo tiba. Ebi wo kra na ba akokra mfa camera. Ba ko be fro no yonko ka. No omo nyina ye de ben. Ananti akọ. Me ka ma de bi. Na men ka busuane ya. Me bia busuane obi a me mo hyeden mo yakọ. Ye nua panyini Sejon ana se me ofa Sejon ewu ye. Na yie no de okọ ase bia na ase de onimu bia wo de bubusa na opanyini sedu nketia na na gia bie ne ye. Asa onu na yie ne dia asa sedu nketia ye MPP ne. Eso se ka mbaka se bia nka yie ne ye MPP fo yi. So se de sitie. Sabe mi wo me yonko sika ma kunu kwa. Ma won sika kwa. Me no yonko ko tokwa ya konkwase atokwa. Nya sabia anya de ben enim. Mamma politicians ne na adaye. Men kasa bia men toaba. Wo kwan se wo toaba. Wo kwan se wo chewa adwen be bia ese okokrumuti no eko. Ba men kasa bia kokontokwa. Entokwa na emoa. Omo dadaye. E ba ye ya oba fruitprin akọ ne etia. Afa suso mesa wo so biem. Asofo no binimo kasa mo ka no. Momi enhwe kasa mu yi o. Bible so ka obofo omranti breman sana daboni na adru. Yadi yimu ba omani mu. Anopa bi twa masum. Say I Muslimfo no anase be enua no esimfo no. Sabi omu nya medi akonya so anase omu nya me president kwa no. Omu ye tutwasem. Ana omu ye tutwafo. Na ekoba se ba omu ye kra nya dia ene tutwasem be mo. Adenti na okasa. Busa wo se sabi Muslim no onye nipa. Ninka se chinchine twa ba omu nya wo. Ma wasem na okan na me de ye futu di ama wo. Muslim no onye nipa. Sabi me ya santini me nipa se ayi Muslim ni ne. Me ye Christian me nipa se sabi fafani no. Fafani onye nipa nsimi o. Me ya santini so me nye nipa nse no. Anwani nye nipa nse me so me nye nipa nse anwani no. Ye nyina ye baako ofa bread na twa me ya santini na emoja beba. Fa bread timosi ni no moja sa na moja beba. Adenti na mama politics aide be apapa emu. Ada mama politics atie mu. Ya penfo me sio mani die mu. Unyemi nhwe kasa mu ye. Ene wo ye ya na abeto social media. Ene social media nso so enkwala na se be omo ho mo. Social media enkwala ni di agro ho mo. Akwala sua panyin na mo ana so se bo sua ni nyansa. Sabio ntete e de man kwala yi ni. Sabio kasa ye kire nkwala yi ni. Sabia tretene de ma enkwala ni enie. We atentren pa. Emwa. Do etani no oyi nipa. Do efafani no oyi nipa. Do dagatini no oyi nipa. Mamprusini no oyi nipa. Anwani infantini o nyina yi nipa. Enzimani o nyina yi nipa. Ye nyina yi baako. Misamo ma abato yi metete yemu. Abato ne yeto no 4 years bia o. Ene ukọ Kumasi eduma obakọ na bia kremonitim, infantinitim, asantinitim, anwanitim. Adetina mo ma otan abaye mu. Adetina mo me criticize tension abaye mu. Ni nyina so ko enkom na nyina gina ya asofo no bi no mu. Ensese ba de sa. Misramo konkonte kura no sabi o. Ansani ye di besin eja so aka no. Ye sone so ye digu soye mu sone so. Ansana ye di egu nsuo mu aka. Ye katemani eyenomi asem katema eyenomi ewum enhira wum enyoma bebre wum etina ne fenso o eyetu no
obi a si fia ne fenso oye baako fie bia fenso oye baako ba ketema ne sanse e ka nyoma bebre di nsam bebre ba ne digya bi di eba no ne fenso oye mi no obi be sam se fenso ne ene de fenso baako ye ma no ni bie ma no ya baako ye mese asana ba me ketema asana dru ketema na aso etimi semo ni di mu momme ma asundie no man mu momme kasema e di asundie beba men kase to o party ayi ne twene da bida wona wo se wo pe ho na ese wo sabi wo be fa wira e shotim se de me kanu ba ma ne shotim ne kasundie asem e kiro man na momme nya futu aye tugu timamfo nani no ese ai party we na so wini party we na so wini tin ko ba ne se president Mahama nya onsenwie mu abam na entokwa eba ekoba ne se president Mahama vice president wanya president na se onu so nim se nwie mu abam e den tokwa ye de be eba adenti na se ba ne sa enipa 16 kura na se nipa 20 communicate ye de aba ko pene bi di first e den so benya ba ko benwe mo fa sa de ne shemtu ti ya sofo no mesramo se mano trama mo fa nche me mama no ntramo ne nso so no mesramo ye trontre kasa se kasa ne bi baboncha mesramo aya mo sone so mesramo kasa na aya mo fra bi ntuma mesramo ne di mu na yesa detention na embre timemfo no minu awemfo a woto amobi mro 5000 bi mfa me dada amobi mro 2000 bi amobi mro skabi en kase bi akoye bibi se kofa ballon box no adwane amobi mro skabi nkancho se kotwa bi egu minua wo hwere nkwa na woko ya ne du baby a abrabon mu yede ma wa wotin kase ye bi wu amepezo so wo de opa magrada nyagir wo so ye ma yede be asho na se wo ka ne sa akwa wo ya wo no yanka na twem sako iti anopai futu kakra me de emamoni se me amano trail bia mo fanchem nyesa na mepe no ba ye nyina ye hu aduro na nyame adoma 7 December ye memede be ya wo kina achi ya ko bia wo to aba na koto aba wo to wia sole free ho na bla ofie edu bla ye kan a wo adaje akogina ho wo gina ho ne ye kan a eboa wo party ana say favor wo party a an favor no kura na free ho din na bla efie na betra fie fi se enchine de aduane de minuanu sebe a police for ana staff for amobo ye ho ban muni wa yini wo yesu yini wa bodwuma no enimu mesramo mamu nso bi wo hyeso mamu nwuru bi wo hyeso bi esebe ye no na ye nipa ne yade na nya fa ne fa kwan a mfi se wo de ne fa so e ma ne nya wo hyeso ana wo timani no so no wo ne se soja ni ana se police ni na no obebo ban no wo ani dia wo de mema no fi se wuntina o ye de ben etina me hwese bia ye nyina no asubie ebeba ye nteme praye we ba kona ka se ubuma ubu a ebebu se ebebu ntempa ba wo kabo na se ubu a emu wo me enye se praye a sabie de ahoma abom se ye fun ba komoma na ye ma election no ana se bi abato no eba asubie se yewura Mahama ne benya ye ma ne nya asubie yewura Bawumia ne benya ye ma ne nya asubie omo maka no omo ka ho no ne benya ye ma ne nya asubie bidi musia mosomfo made nyina nana yawo ageni mboatene ayafutu ana mede ebremo se mano tell bia mo fa nchene na menka obi bia no no bia kese mo ma bai